Nnwom 143. Awurade, tie me mpaebɔ, yɛ aso ma me nkotɔsrɛ. Wo nokorɛdie mu, gye me so, wo trenee mu, na mfa w'akoa nkɔ atemmuo mu. Na w'anim ɔteasefoɔ biara renni bem, na ɔtamfo taa me kra. Ɔbɔ me nkwa hwe fam. Ɔma me tena sum mu sɛ wɔn a wɔawu dadaada. Na me honhom tɔ piti me mu. M'akoma asene me yam. Mekae tete nna. Medwene wo nneyɔe nyinaa ho. Misusuw wo nsa ano nnwuma ho. Metene me nsam mekyerɛ wo. Wo ho sukɔm de me kra sɛ asase a awoɔ. Awurade, yɛ ntɛm gye me so. Me honhom tɔ piti. Nyi w'ani nhunta me. Na manyɛ sɛ wɔn a wɔsiane kɔ amena mu. Ma mente w'adɔeɛ anɔpa, na wo so na mede me ho metoɔ. Ma menhunu kwan a memfa soɔ, na wo na mema me kra so mekyerɛ woɔ. Awurade, yi me firi m'atamfo nsam. Wo nkyɛn na mede me ho makora. Kyerɛkyerɛ me deɛ wopɛ yɔ, na wone me Nyankopɔn. Wo honhom pa no nnya me asase tee so. Wo din nti, Awurade, ma minnya nkwa. Wo trenee mu, yi me kra firi ahohia mu. Na w'adɔeɛ mu, yi m'atamfo hɔ, na sɛe wɔn a wɔha me kra nyinaa, na w'akoa ne me.